station with your man, Okoman Radio, 97.1. All right, 40 minutes after 8, and it's a lovely Tuesday morning. And now you've been at that April Bosman there to so a num, I will fear a pinu, any adieu, a bien emu. I Okoman 97.1 from Okoman Kasa Jumedi, and a pay yatanase, na ebe dragum, and Sam Ewo Krumha, Ebeka Hansem, and other pay Nana Kwame Adi, alias AK, and a pay watanase, Pakwasi J. Korea Jaman. And I pay honorable Machidom the DJ Ziggy B, that is Samuel Aqua, and I pay on also so equal mood in day with the technical bit. And Ransford Dako, DJ Vibes, or no DJ Koti in the Debacono, and they also Machidom the day, and rather and same CC, Ebeka Honsem. Bruce Station Hot and a Pequana Boamani, Quamaji. Chamo, Beyoso. And home today. Yakopa. And I pay, and then special day, sunset, and then your interview by Kuminubia, a big dragoon. So, okay. You better say, your name and Penny Becassa, and then MCE, yet Municipal Chief Executive at the Aquapiment of Municipal Assembly. Honorable Burma Asiedu Labi Ewa Sapon. They obetinase na ye din komo afa municipality ne ho nema hodo ayo de egu akwan mu free bra oso akonwanim na odin huyi muso kese te sa ede mo kwapema no ye ne be din komo ye be hwe education ye be security finance na ya hwe health education sports and youth development ye be hwe sa ne mani nyina awe se ne nema esi eko bra ya woso agua no emu no no eye nkomo ane obetim the question any or comment or suggestion na or the afa 0551 667755 and 0270191971 mubi adbe fabiano yensa ebeka afi opesa joining common live crystal clear television viewing experience and your Okoman TV live on Facebook oko Facebook ano Okoman Radio 97.1 okay so any Okoman no na radio de went to radio kwa na tie so na eno no odi account na okwa enko ni to keke the kind like page no so say ayi bi ho no wa like it thank you na a chese wa be ka abusua ne ho o kire bi bibi tope na onsa ekitam na oko YouTube nso a Okoman Radio 97.1 sa no so na wa like page na no de o notification bi ho wo de boss wa na age cran I say don don bash don dey say Christ ni bi no abo from bam so mo kra don by say and pay esa na say kira of ya don ase don ase ya ai enti na odon sa press don na so wa be ka Okoman busu akese ne ho na na matimi akonkan e de amaw and pay
yɛatena se yɛbɛbɔ agum waka brini ho so ho obi na bɔ onyo na today for here and anopai ora na pe ne bedi komo adwuma de no na obɔ no enti anopai bɛbɛ bi a ɔde nneɛma ne free na ɔde abeduru nyakopɔn ya adom a ɛkyena ɛyɛ wukuda yes wukuda de yɛwɔ dance for an comedy week okay bɛkɔ adusua na no ada mekɔ adusua ɛwɔ potam ha bɔ kyɛma akyi hɔ no na ɛkama paa anuanom a mekɔtɔ wɔn na ɔmyɛ kama bradade mekae saa di no ɛna brɛwuku ɛna secretary no sɛ mehwɛ ne din no so na pɛyɛ mekyia no me nuanom adansefoɔ a bɔ kurom a yehowa da roma ɛnɛ deɛ yɛyi tabono no aberewa yi poma kwan mu yehowa yɛhyehyɛ ama ne yɛnya kwanya ɛsa kingdom ho biem ɛnigye sɛm kɛsɛ ma yɛ na no dana madam fu bi bisa sɛ yɛnhumu anaasɛ maka sɛ na yɛntie bi ana mokɔ heaven gyae ɛkɔ heaven ɛgye gyina de ɛkɔ heaven nipa mpem ɔha aduanan 144,000 ɔm ne yesu bɛdi adeɛ ɛwɔ soro na ɔma yɛ saa nhyehyɛ ama yɛn deɛ yɛn akara nyinaa wɔ anidasoɔ ɛsɛ yɛn bɛtena asase so na yɛ ne paradise kɛse paa na ɔsi yesu kan yɛ sɛ de bɔnɛ ni na yɛabɔ ma asɛm nnuama ka yesu no so kan na ɔkan no ɔsɛ woyɛ onyame ba mpa agye hɔ n'agye baako no ka kyɛ ne sɛ ɔsɛ menumi deɛ so ne yɛasotwea ɛna yɛn sa aka no nti nyankopɔn ba wokɔ ahenni mu a yɛayɛ dɛn kae me ɔka sɛ sɛ nokorɛ me sew ne sɛ wobɛka me ho ɛwɔ paradise nti paradise asɛm ne yɛkan wokɔ dictionary mu a paradise kyerɛ sɛ asase ayɛ ne turo fɛfɛɛfɛ na asomdwoeɛ wɔ hɔ nsuten ɛsen nhwiren ne ade mmoa ne ade nti saa na asase no ɛbɛyɛ dama biara so ho sɛ ne sɛ yɛnhu mu na sɛ deɛ bi a sɛna moaka aka yɛ a yɛntie deɛ bi a mokɔgya woyɛ fɛwdifoɔ walamfo bi na sɛ deɛ yɛnhu mu koraa because moaka yɛntie ne adeɛ nti bi a na mokɔgya kyɛ mo ɛne sɛ yɛbɛkɔ so a ɛda ɔdɔ ɛde saa adi akyerɛ mu sane sɛ yɛnkwa gyina saa adwuma no a yɛyɛ no so ɔhu sɛ wohwɛ Matthew 24:40 na ɔsɛ na ɔbɛka hene no asɛm pa ɛwɔ wiase nyinaa ansa na wie no aba nti asɛdeɛ sɛ yɛbɛka hene no asɛm pa no ɛde adi mu adanseɛ na wɔhu sɛ nnipa bi wɔ hɔ a ɛreba so ho ɔsoro ahenni bi reba nti ɔsɛ agya wɔ soro odi ho ntew wahini mmra nti ahini ni ba ha o rɔhyɛ akɔhe ade ɛba ha nti ebedi nkɔmɔ akyerɛ sɛ no tena asɛm de wadanseɛ so ho na ma kama yɛ nice guy nti me no kɔ paradise a ɛbɛ me de pa yɛnya ɛbɛkɔ ɛsɛ de maka sɛ yɛwo ne tum so bɔnwom ne saa no kɔ na kware jawo yɛatena ase yɛbɛdi agori ɛnɛ deɛ ɛbɛyɛ fire yɛbɛdi agori dabi abotire nko a sɛ mekyerɛ sɛ show no bɛ interesting I think sɛ wohwɛ municipality na ntwada soso na hyɛ mu trɛ na kwaban mu trɛ nti honorable adwuma ne so ba sɛ tie biara no yɛbɛto yɛbɔ ase atase no baako sane sɛ mpani sɛ sɛ mbɔ hɔ na yɛ sɛ bɛsɛ pane kɔni ahahan yɛtase no banyansafoɔ na yɛato yɛbɔ ase na wakyerɛ na adwen adwuma ne so akatua ne sua ɛna nakadeɛ nso sua na no ada sika ɛba bebree deɛ sɛ dodoɔ no akɔ into security because lives and properties must be protected which is a must ɛna asɛm a yɛawerɛ ho sɛm akwapem no ne sɛ ɛno yɛ kwapem na ɔfa okwapema nyinaa ho bammɔ nsɛm ho ka nyinaa abɛda kwapem na ɔfo so nti hwɛ kwapem south na hwɛ ɔkra ne ade a sɛ bio yɛ sɛ ni ho ka na hwene ho aka san sɛ wani ase prunso na hwene mu prunso nti ɛne no akɔba sɛ wasaba sɛ bi Nyankopɔn fa sa ma enkwachiri esi ha na ɔkrefo ɛbɛda no ma fa hakɔ ayifoɔ de sɛ kwapem safoɔ bɛsen akɔ a na manfe hɔ yɛsi kwan a na ɔmɛfiri madina akranfoɔ mo ho na ni dwabemfoɔ no koraa nso yɛsɛ ɛfɔ mo enti sɛ ɛbɛfa oyɛ ne di aba nti ɛno na ama ɛnɛ kwapem north mother of all the districts in the area no ɛnɛ wafato no ho so ayɛ a ɔhwɛ sɛ nneɛma ɛbɛkotɔ nkan de ama yɛ oyɛ abɔɔso na ne honam so abɔɔso na ne wedeɛ so nti wɔyɛ municipality ni deɛ na ɛsɛ ɔhwɛ sɛ ne nuanom district ɛwɔ ne nyinaa no so ho bɛyɛ dɛn ɛbɛtɔ wɔ mu na yawda ɛho a yɛ adom na biribi a ɛsi a Ekwapem South Honorable Frank Edu ɔbɛti asim ha na ɔno so no Ekwapem North
obebu akonta kyerɛ ne nkrɔfoɔ yɛdi akonwa ne maa no ne a watimi ayɛ ɛde bɛpem saa bere baabi ɔde n'ani akyerɛ ne fa ne kyɛfa na sɛde a wɔyɛ timamufoɔ nso asɛde a wɔsɔ ɔmo yɛ sɛ ɔmo yɛ ne nyinaa yɛ nneɛma a ɛnɛ yi yɛbɛka ɛho nsɛm ɛwɔ ɛyɛ yawoda kwapem south ɛyɛ aburi ne ne mpatam ɔtoboɔ nana ɔzɛn jankwesi ne ntwada so na ne yawoda ɔno nso bɛfa ha na ɔda ama ne ɛbɔ abɛbɔ ɔmanfo yɛwia ne ɛnwie yo tomo na yɛtie sa na sɛ ne asɛm mɛmɛs ne kasɛ papito no ba ɔbɛ dan so mo ne atie si MC ne DC fo so yɛwia MP fo no wɔsɛ ɔno so ba bɛkyerɛ yɛde akongwa no etumi hyɛ wɔn mo nsa no ne ɔmo so de ayɛ wate ase ne ɔmo so de tumi ne de mo na yɛ ayɛ obani wate ma se yes tumi ne yɛ na yɛde amɔ mo na tumi na ɔbɛkyerɛ ne ayɛ awiam mo gyina awiai mu ani ade to abai sɛ ɔbɛkyerɛ ne tumi an nsa kan no watimi de ayɛ ama ɔmanfoɔ no san sɛ ɛnɛ wɔkɔ busumi wɔgyina katua kalon wagye allowances awodoɔ wɔgye wate aseɛ esgracia wɔsi fam a wɔgye enti ɛsɛ hunu sɛ woyɛ MP Akwapem South Honorable Obiamoa Wadaroma nanu ada me de car fa aburi sansane ya kofa koronu so ha ekusi sawam ehwe ho se ne nema siti wo ho ohwe biponum ho no kra efri ayi kwasi usane ayi aburi na koronu edikan no bibi ayana oko fantifo DB da so oko ayana oko enkran na wo fa ne se ya oko nsanwamu no o twa donten ho adonten school usane dabi edi ekita edi bi da so edi na fa no so kakra efri ho eba adonten no eye solar street light kwa no dey so chemo no kra kyerɛ sɛ wonam ho anadwo a ha bi bɛboa wo na bonofo bi ameka kwam eye very loud labo pa sɛ nkanea nam hɔ nkanea homa nam hɔ akosombo nam hɔ enso watimi ayɛ saa de no sɛ ne ɛbɛyɛ a ɔne assembly no hono abo Dubai ɛbɛka ho asɛm very loud labo ɛsɛ Ghana ha wie botu gu kwa na light of na kroma yesum ɛsɛ this solar ti simontin so na sɛ light of crab ba na eno na so na kroma ɛhyɛn eno twam akosomo no so be han no pressure nkoso na akosomo ɔkyena akosomo kroma ya akosomo da opani ebedi hu komo entiene eye honorable Barima Asedu Labi Ewa Sapon aka Meshak no mo de MC Water Frija ene so ka ho Water Frija ka ho de na ne komo be de Water Frija any meme ye odi agromu odi atuo what does it yes na Water so wo de na akuma so no nyina aka sebo Water Frija de na omo anu Water Frija minim no onyo jamo ntino jamo no ayi anura kusia wa busu apen se wo so wa beka ye ho kodomaso kodomaso de engrade ama paale betumi na mintimi nka ho kodomaso busu apen de engrade mintu I'm sorry, me come from him. Oh, so you do me, I do you. Because they're fighting from him. Say you do me, I do. And I'm saying, so what kind of no didn't come up? Men too prone, men loco, no, men loco. I'm still. Obani, mathematics. It's a near rounds. A check street like the other. When you go na okona, wakakusu monaba. Na my dear, I'm so ja. Me ask question to say me kokana sem. Eja, often nani jene na o se penye na dwuma. Na common kokoso ana okay. Don't me local don't me local. Just I say o take grad we be funa to obo konti. We dey rama no akatum because we tin na. Oh yeah. O pe hiri dio mathematics. O pe dio mathematics. O dey. Which dey no match. Yes you are. Chaba na me ko share we busu apen ne. Na you do hope wo ye hwian. Eye wo kwasi. Eye abranti oti. Kwame adi. Ye hwian. Me kam yam se bia why won abon ho po eye kwame adi so won abon ho po ebie o enye po boni o enye po pa okay na ye de besi ansa na achi bia nyame ye na dom a de be yimuso papa bi jawo mesro
Ayo kwa na pefu a wotio. Ose wo ye Kwame. Jamo. Empani se unim toa na do gyina kyerɛ mpo ano. Ne de ya man kokɔ hene kra agye. Jamo. Na ose fata se du musu a edu musu fatana kono. Enti Kwame koso ana tutu ana mo ye na hwɛ oniema yie. Na wana mo tutuo nkita odie se ne osi oniema ojo na obro ho ase no koso ana ɛyɛ saa sɛ ne ɔka no empani ɛde ɛnɛma bi hyɛ wɔn nsa na ɛkyerɛ sɛ wɔnya mu gyidie na na meka kyerɛ wo sɛ yɛkɔ ɔdan si adu hɔ no dikejan bredam saa da ɔde bɛkyɛɛ me no na ɛyɛ ɔdɔ ɔnsenom ɛnti ɔde baeɛ na ɔprapra ho ɔpani yi adeɛ wɔ empase ana konwa se na ɔprapra ho de ma wa na yɛ sɛ ɔdɔ obu baabi ɛhyɛ no ahyɛ hɔ akyɛ ɛnyɛ wo ho dɔ a anka onkoyi emfiri hɔ enti dikejan anɔpa bia bompa yana mbobi ma sɛ wo kyerɛ me ɔdɔ a ɛte saa no enti Kwame ɛduru hɔ nsuro mon no be problem mon no be problem Oh la jamo. mon no be problem Money there say. o papa fro kura kan ho a bibia dadi na o ma me bamu di a chief of staff bamu di a Kwame many German Kwame so the mess eta wachi Jamo say atuni edin atakashi wom sani you can Kwame me say o say the tuni atakashi wom enti no so no takashi ni be mu so na ye de be ya ebe yi no yan so ebe enti no Kwame they say sports na gina he o chamo say no eguso na mame nko oti Manchester mo jane aye kwesi apia ntawanta oh chamo on say na yewura kwesi apia na manfu biza ne say 2014 World Cup no e dey na ko mu pa enti a Ghana yentumi anhye Portugal on say na Portugal so ye group na yentumi anhye na kwesi apia chirima players no sika sam on ko bobo no on say ye sika yen ko bobo yes mama sika na yen ko bo na Satan na Samuel Jan ene captain ndanka no hwe ni sanka leader no come down Samuel ko bo nwie ye bo wia Samuel san ko ene sa na ja ye sika na e ko fa san kuku ni ba ntia na ka mi na Samuel Jan so kwete no ze da bi nso ye coach that is nye that is nka that is an fa what you say fa ko ja Samuel bo 10 a o se da bi me de no be bo 3 fa no bo 11 a o se da bi me de no be bo 9 sa ana tatis na mfa ene ko lose nti na Asamoah Gyan so aye plan ba Asamoah Gyan so akasa abna wo concept na nayo me de to mu ni say Kwame say be me odansefo a medwen me ho enei akati obi bi onipa abaye so no kwase mu ni say abra kokko no na no ada na medwen ho a ne hu say da bi kokko no wo fanya sakwan bi ahunu say ne oye ne ho no bia no bia amfa na adwuma mu anwum bia adofo boy o si kromani anware me oho ba be ware me enti oho na area akwa na ne yabo enti oye na won say da bia ne sokotena social media na so say oye papa kaka na mu didi e chehwehwe a busumi so a social media phone betu alaka $5,000 10 na no dey December ba akubi Zion Felix so nya $10,000 $10,000 is about 80,000 Ghana 800 million I don't want to be 800 million at once. What am I saying? In terms of building following, now more here no, na social media and internet phones. Then they also the packages aba. Unya visitation and musika or lunch. Yeah, what time ni bi? And not go see free time be. What's 11? Oh, friend, me say we do fi na 12 hour. Thank you. Ye point juma coin be sia 7:30. Ye juma manabo almost 12 and say ye papa. What you say? Na anopia ye be. Ade bia na na so kra ba say me wia me tu ho anamo. Ene ya say me ne wall of sensia. Anamo bia ye tu. Ansa na enwuma eguye so ha kwasi ni. Ye tena se ntena. Enti wo bre a na ade bi di 7 semfo. Na ni bre a da bia wani abre wo ti bibi ho ye bibi productive na ya sebre o mic kra cassette na social media wo kwa yenka enema sebe eka abatete eka busua bom e ma o man no certain direction e na bana kokko e na for sure snega e na hwan what kind of people are we go to other countries they have a discussion hashtag deben sa ayi abai 11 what are the other enemy betimi aye be ma ye ho han yen
What you say? This is the discussion we should be having. Abayin sabo so me say bebu akonta kire yen. E dia na de to ahwe akonta sama walking. Na no ada kra de ekote na na do unsuna ode ayi commercial we neko. Na no ada yi levy pass ye or the private asa conference. Hey, na den na ekoba nsa. Ni ye ma we should be probing for answers. Yes. We should be probing for answers. Na do akoya interview BBC. The business economy no ada no taxing because momo no onye electronic and conference tax dada and no say taxi was say ho na economy on say sector no grow near day no say as the people are impoverished as say ohia do krom do was say these are discussions we be having yet ama BBC ni ebisa question on Nigeria and I media for the tiana na ba omiu wan na bana kokko and the four shows nigga dada damase what kind of people are we Now what I don't know, yamia no one fee was here. I bet I was yamia. Opening precious airtime. You did machine papa, and they produce airtime. Air condition. It says answer machines in air condition all the time. Obey maintenance. Diesel, a second generator all the time. Light of buyer, automatic kick out, Nikitan. And sana ECG jinaso internet. Phone calls, after MC, what do you have? Oh, ba, then. You do all these things to carry petrol and antiaco for news and yet petrol and don't call Okwa man. Petrol. And apart from petrol, no, petrol, you can't come with me. Human resource, we say China production, and on no question, economy for uncle. And 2 staff, you lose 2 staff at that time. And they were working outside the office. And you put all these things together. Now me diaba be and yema and who for so. Debi. And don't forget say airtime a perishable. Ye kasa yin e ko untimi nchiri ni nyina ho. Untimi fa bi nche fridge m. Say ene de se ne yema ne kwasi yemfa ene time nche fridge m. Eko. Eko. And the production is ongoing, growing concern anytime. Tabra kokone de wo hunu se ne ni suba ne yema wo ye no. Na Ghana for na me catch them radio say mema ye fu chema that mema ye fu chema yes oba radio oba na ye fu sesen kwasi ko ho be che say akora ndem akọ na Kevin aduru ho na transfer aduru oba na kwa mobo me kisa company bia me adwuma na nsem sisi ye na omo time get na omo free panel na say wo manager we so apeme wo kra de woni me adada wo ni me ada na pani ba ko hindo sorry ko we me mobo Ti odi penifon hwenu animguase number 1 and number 2 you are abusing the girl sure because if you are tibia binti na dwen CP oni hohyeso ana se bia exactly the ho kire no enti mema na oban in that case because one efo mema na efo so we tell so enti this is the situation abrakoko no mafo se bia manya na fo mo mema na mayefo pay plus asemo kan na no say na that friend say once akoka fa ho what say tie for mo fan cheme o say wagimi ade aba ye ka na wate asi ho ni ade nti what is incrofo call no okwa try hwe emri bi na me branch bi adwuma obi tisa oh kwasi nipa bebre tisa say me branch bi adwuma na ne na for my best friend as far as am ne yes on fan che no o say manager o ka sa ka no mani bebre kra be di machi mo be bisa ne nti a ma di machi o person be hunu ne ewom enti women people are daring just daring to go and check obu person ni obi ekoda keke no say so ni sikani ada oni businessman bi ada oni presenter bi ada keke oni bibi that then we are no the societal fabric is so weak so weak me chairman me twa no me papa SA Asare or one of the founders for Greece one of we one better was sorry now no ori on the teachings bi ori church me near me bi any so ina no ori ka chire me say when you be having an affair, there is a spiritual exchange. Bond, yeah. There's a bond. Yes. There's a bond. Having multiple partners, no? Yeah. If you have now, wafa we de kakra, wafa we de kakra, wafa you exchange. Okonyina na we exchange. Na obi so no da. Enti me ono so ne na kwa akoda no, ono so bibi. Yeah, it could be good. Say yeah, papa. Say yeah. Exactly. That is a positive and negative impact. Sex is a spiritual thing. Yes. Sex is a spiritual thing. And to find a try. But penny be me din komo. Because I ain't call a pain. I keep telling you guys.
Why better manager ma me kopim. My me kopim a. Ejamena me come as we say. We say manager me so. Me kopim. Send you also happen. Me kopim you see pandemic no me kasai. Na oka assembly. Assembly bi ne say number 1. Emema ye ma basa no. Aya hwe ma we kwesi. Kevin what you mean? Chomo mitie. Bema was so way. Emma are emotional people. Sure. Into the one asem say no do hu yaw na odomeo. No can sempa ni wachi. Because you might take it for a joke. You might take it for a joke. Eventually you pay for it. Sure. And it's sub. I don't know what money no. Sub you bibia ye fani agori. Okay. Adia sebe be man no hia no mano ensuo be ma ho nsuo kɔ no ho a. Bosome nkron na bosome nkron na wa ma onipa. What am I say? 9 months no wa ma onipa. What am I saying? Okay. You think it's a joke? No. Chomo. Adia be ma man nsuo a no wa ma onipa flesh wɔ ne ho dompe wɔ ne mu moja wɔ ne mu adwenda ne mu obefufu se any more nti that thing in a contest in focus bosom. You should know how you deal with it. And my fight you am a family me them guy pa me chroma I go with the offer. You see it's a bad tag. Now Sebio ask what he said it's a spiritual thing. Yeah. If you take it for granted it will take it for granted. Sure. What I say? Sure. It is a serious thing. And a brand name of Kanya then the man be home. Now no that be could your case can be could take advantage. Yeah. Wouldn't say or how because or was Samro ye nunti no at yes to be. No, I saw the amount. We need to feed now they are coming. What am I saying? Very, very unfortunate. Very unfortunate. But Nina children. Kokondia or Muso Bian, and Yakodruno, Ubian Fanati. Chairman, over your big taste of every power. Oh, no, question. Honestly, a whole area of Ubiawo. A certain past, but depend on how you want to carry yourself after the past. What means I cry? I can't hear woman. Now, the answer cry, I would never do something because he said you empire. No, Fabric or Cobo, if you are not to say, why, echo. Or what Jenny dear, Jenny, who I didn't dare to say. Chairman, on the social media, thank you. Hey, I will come on the line. Say, hey, need to say you what now, Manakofa. Chairman, me fee, me, my brother, who many are be maybe. Or her me as a question. You know, Wakofa. Oh, thank you. Thank you. She's very neat about Hina and one and all. It's very key. Oh yeah, my mom pays a particular attention. Sure. Oh yes. Enti oreno ojigagu so abede. Ebia oma eno ko one crowd they are not comfortable with. Yeah. Me ko twa mo ba ko na bi akwanyam ne aka na tim ware no. Bisa sa ware no odone anije be no bekom. Enti oba na mana be manama. But you see mutim ho ase na want to stay. Arabo de enye the throughout. And sa hwe ne de enkosi so enti eduba bia tibia bi adwendwen bi sikasem bi ene niam bi ntibi kra na sa interaction no me kono ho oba ho. But when you're in good mood, that times you get into good mood. Yeah. You enjoy the moment. Yeah. What does it? And then we are seeing here because in my boy cry hey. Mama G, BPA, Medina, so what Mama G. Oh yes. I know what you does it be the side check? Overton. You know what you and then got that no here. Cute as nail lipstick, no one in our rough. Oh, my walk around who I'm him. They sit with your rough, I'm your walk around who I'm him. Yo, and you see me, I don't see you. And two judge who they are. And oh my what? I know what you oh my what? Only panel or found me be cry or handkerchief. And now a big cry where so and down to oh, I know that you be a condom. And my gentle for me. Condom, no, there we are, the first one found the talk almost second tongue. Now I want to qua. There's a set of the press card, the man who can say, I don't know what to me the white tanky. Oh, at the Bia,
Yes, you can't be. You Can't be. Oh. You do. Oh, you do. Joe, yeah, According to the card, so question, who bring wound? Your brain wound me, your brain. I some more. Now, when him said, "The uncle camp papa in your trade." I crave it. Uncle camp. Yamin I don't know. What's it? My baby, if you buy no one, you better say a fuck up. Pima. Maybe I Anyway. you better say a fuck up. It's your. One you better say a fuck up. It's your brother. Chamo. Send him a share, no. Chamo. It's already on train. Chamo. Me cousin back home. I was in New Zealand. Your friend Ellen Texan Kwanzaa. Also, she on open our monitor show. Ellen Texan Kwanzaa. Yes. Also, New Zealand. Yes. Also New Zealand. But also monitor show into Chiao. Yo, New Zealand, New Zealand, New Mame. So can I say Mrs. Mrs. Yes. Nani kunu mani kunu hebi. Nikun Oh, na quantity aware sa sike ma bo. Quantity aware meko. Sa se beto ya se. Yo mo oba. O me fani kunu kobi. Nikun ba ko. O me ko da me. Oh, anche obako. Chama wadaroma say Kevin Edru New Zealand. Mama so me ndu Germany. Okay. Me pese mi chia Miss Dorothy Asante. Miss Dorothy Asante. Hina. Ko mi chire mu say me cousin to hina. Or your family friend. Family friend. Chamo, that's a family friend. Yeah. Okay. Miss Dorothy. Yeah, we see am Adam for ba. Methodist for nyumbi. Obetua. Oka. Said ya wajuma yeti. Enti eno de kwa me Yakobon boy. Odobi apama no. Oh modin. Na ye wajuma ye. Na obetua oka. Said ya wajuma yeti. Enti obi nya post office ko nyina Kefia hospital. Enti dia wo ye no. Enti nyam na be say chia Germany na chia Afghanistan. And then Yakobon tie or baby enti that's a family friend into. Family friend. And I may say that's a chairman not here with himself. Opening. Oh, what of you? Oh, Metro, anti-Metro. Oh, thank you, President. Family friend. You Matias. Yo, because you will come. And you be a best, you will chrome. Because you will chrome. Show you I love you. Ooh, I cherish no other lady. Oh, my lady, my lady. Oh, my lady, my lady. Oh, my lady. Okoman Radio. Yes, where we are. No sweeter than my love. Okoman Radio 97.1. Oh my love, oh, destiny has put us together. Oh my love, don't go, lady, my baby. I am serious, so serious, so serious. Oh Cinderella, oh sweet Pamela, oh sing you an a cappella to show you I love you. I cherish no other lady. Oh, my lady, my
you are in love, I will go tell my mama, oh. I say, Mama, I'll go die, oh. For the love of a girl, oh. I'll go die, oh. I wanna kiss my bride. I wanna hug my bride, oh. I wanna kiss my bride. Oh, Papa, tell me how much you want for your baby, oh. Hey, I go pay, oh. Mama, tell me how much you want for your daughter, oh. Hey, I go pay. I didn't lie. Lady, Okoman Radio 97. I am serious, so serious, so serious. Oh, Cinderella, oh, sweet Pamela. I will sing you one a cappella to show you I love you. Ooh, I cherish no other lady. Oh, oh, my lady, my lady. Oh, oh, my lady, my lady. Oh, oh, my lady. Okoman Radio 97.1. Ooh, my girls, sweet Pamela. Amala, she lives in Ghana. Ghana, she lives in Ghana. Ghana, she lives in Ghana. Mama. All right, just about 12 minutes or 8 of the hour 9, and you're tuning to 97.1 of lovely Tuesday morning, the 5th of April 2022. Love, It's the music from Framponsa, all for real, because this one lady. And I bet you come 16th of April 2022. It's a Saturday. my bride, It's be popping. my bride. Yes, you'll be in live concert at the Rignes Hotel. In the concert dubbed Easter on the Ridge. And it comes 16th of April. Okapimanyina ya dia ne chire okremaimu. You want for your Aya adu kromu okre capital. go pay. I didn't lie. Adu kromu to be precise. That's the dia ne chire Rignes Hotel. Aya Easter on the Ridge program no. Offering for the first time on the Ridge. Yeah, Obebo concert Easter there and carry on the one in there be as they be free. Unko baby this time there ye chill near no bo. I don't know ye in fact ye born wo okwapimamu eye okremamu Ridge Nest Easter on the Ridge. I know dofo and share home. Pe o ye fewra aya wutimi tobi ma wo tenant na san kanye bad yo. Fewra for ne hadwen. Anyway wutimi tobi ma fewra na ne kwa no say bad. Wase oyire wadwuma yefo ono adofo jira mufuma ne nchire adu kromo Richness Hotel Easter on the Ridge 16th of April 2022 and you know share pepe tickets in the form boko She lives in Ghana. regular no 50 Ghana cedis 50 Ghana cedis here okwaye sama drink kakra ye ma kebab ne ma kakra Sing Ghana, Pamela. Oh, oh, lady, I am serious. Oh, my baby, I wanna marry you. VIP ni 100 Ghana cedis ruma ye ma drink ne finger food kakra na once wait me enjoy ade kakra hey Sing you one a cappella to show you I love you. Ooh. and Jazz Kings band yeah you kwasiza ko ne band Jazz Kings and e bo che dom den bobody afresh 0244333373 and 05033337788 then panini hon komo open chire mu ticket ni bia for ni chire Okoman Radio premises Alba reception ha Tell Papa, obenye bia to I will go to my and I call Regions Hotel and it can or credit assembly ni dia ne mo hwe e wo adukrom love of a girl. Oh. and a man for total service station so e bi o ho I wanna hug my bride. Oh. and sana den akoye enti bomodia na efo sika to ba bi san se enchekra na oba beji wani din Baby, oh. Hey, I go bail. Mama town. and a boy na make out say quite Christian Herbal Center one nankese I go pay. I didn't sum nankese and boy om some nchia na me say umpomo today asana abeko from posna betimi asana ojonku enkoloko no yes. Oh, see. Pese jese ni nani ahoden na nsen waje na no ekwe waje minta na oje baakun ayi baakun de sen eja
no yeah na said de what the badwaman so was ayisa medulla herbal tea I don't know boa ma esorobin eyeti ade a na odin ye friend esorobin eya say eba unko doctor yenya droma unko doctors koda na say o ma hwemu ade draba say tea the hia so benya enso 250